And the third person meka ne sɛ 28 2017 18 no na mebɛ Kamara only MP side o, no wɔ joy. That is why he's finding it difficult to mention what Honorable Kuduke yɛ no. Bɛda. Me so meda ase. Hello, good morning. Good morning. Papa, odi baabi a ɔfrɛfrɛ o. Obi ahu yɛn nyom sɛ fitam so. Yo, obi ahu yia. Anɔpɛ de mi nkyia me nua baba Kamara for ne wonderful submissions ɔda ama yɛ. Na me nua wɔ ha, me nua besi ahɛ, wiase ehu. Wiase sɛ nokɔ ɛka sɛbi wo nyɛ hu. Yɛn current MP, sɔfe ɔna abudu kɛmɛ ɔbɛ ɔbɔ baabi akɔ court bi akɔhwɛ na olidi. Dɛ ɛyɛ ɛ former MP ne the for the Common Fund adɔdeɛ goods and services. Apiki one year pɛ de bɛyɛ wei. Ɛde ba bɛtu futuo de gu Ghana fo wɔ n'anim. Yɛhwɛ ɛyi astroturf a wɔtɔ kwansa yɛ mu nyinaa wɔn na ɔyɛ tu wɔn a wogye ɔdun eku dika nyɛ wɔn so yɛ na MP ɔkɔhyehyɛ ne entertainment yi a nyɛ wɔn yɛ no kɔkɔ yɛ ne wɔbɔ World Cup yɛ ɔkɔmante ne giant screen nyɛ astroturf yi no nfa so bi na onyɛ no na asɛ madam, you these people should give us a break. MP no ɔmbɔ bile biara. Yo, yɛda ase. Okay, hello, good morning. Hello, good morning. Mpacho, odi baabi a ɔfrɛfrɛ o. Mpacho, chairman no. Yo, chairman, yɛ tie o. Maame, nfa nkyɛn kasi fama Honorable Isa Salifu tẹ ne MC Honorable Ebi Jacob na maame nfa nkyɛn kasi fama Honorable Danladi Salifu ne Oku. Ɛyi nana ya. Hwɛ, sometimes politics ne wɔ ha ɔnye o. Dame ɛkwan yɛ asɛm a boy ɛɛ hwana hwana ɔayɛ ɔka wɔn asɛm dame mɔda Teresa Council ade pue wei. Yɛ former MP ne ɔde kɔ ma contract that time no, yɛ ka wɔn asɛm a na ɔde kɔ contract ba do yɛto aba wie pɛ ne wɔn akɔ akɔnyɛ ɔde kɔ yɛnyɛ yɛ ka wɔn asɛm ɔde contract bɛ si wɔn ntoma anyɛ o. NPP abakyɛ do 15 years, ɔde mɛkuru ka abakyɛ do 8 years. Takwa inner roads bisɛ dɛ wɔn ɔyɛ NDC inner roads ɛna ɛyɛ ɛkwan no yɛn kɛlɛ NDC yɛn yɛ o, yɛbɛyɛ na ɔno bo ɛyi sɛ ɔbɛyɛ ama no yɛ ti na by kyikyina by force dɛ ɔde ɛkwan yɛn kɛlɛ ɛkwan yɛkɛ yɛ pan no ɛkwan bɛ bɛyɛ na ebi sɛ dɛ wɔn bɛtɛ do so many years inner roads ahe na wɔtumi yɛ wɔ tapaa. Ah, chairman, wo se boy bɛn na de akɔto yin? Wɔn ti dɛ. Wo se boy bi de biribi akɔto baabi. Meka boy ɔfɛ pepe ni boy ɔfɛ. Ah, Ibrahim. Dɛmɛ ɛkwan n'asɛm na ɔka no, yɛfa ma MP na ɔhyɛ ase sɛ ɔyɛ saa ɛ saa gutters ade pie no a yɛnya yɛka ho asɛm pɛ ne wakɔfa yɛhu sɛ yɛbɛto aba pɛ wakɔfa machine sɛ ɛbɛsi so yɛto aba no yɛfiri wase sɛ machine si ade kɔ ɔyɛ sɛ wɔtumi ayɛ saa kwan no nso ɔtumi yɛ saa kwan no a nka Ibrahim de bi ɔbɛgyina aka saa asɛm yi wei. Okay. All right. Yeah, that's it, chairman. Hello, good morning. Good morning, Nanaya. Hello, Papa. Bema kwa bema kwa Kwame kwa kwa ba so. Yo, bema yɛ tie wa no be. Ah, no, ya to kwa bo adwuma. Ne nkyia ne nkyia tiefo, ne nkyia Member of Parliament akɔ so yem. Ɔno Kisa Sarpera. Ne yɛ nkyia Municipal Chief Executive Honorable Idris Kobna. Ne yɛ kɔ so ase adom ne nyansa na Nyankopɔn de ma Solomon no. Yɛn sɛ bi ma mpanyinfo na mpanyinfo no pɛmbu wɔ asase ase na wɔ asase ase ɛfa ne tɛmpɛmfra. Maame, nkyia me boss Koko ɛne nkyerɛkyerɛmu a ɔde aba na ɛyɛ atwom a anka ebi de 24 years ɔde bɛ compare 2 years ɔda kɔ nsɔ yi ha ɛyɛ ka yɛ papa sɛ obi sɛ sáré fito la baa yɛ 2 years na ɛwɔ mi o nso sɛ mpuntudwuma a ɔde egu n'akɔ yi ma yɛ papa yɛ nua wɔ sɛ yɛbɛto aba ma yɛ papa hyɛ isa sáré fito la wɔn 24 years ɔda kɔ nsɔ yi ma yɛwu bi o, yɛwu bi sɛ akɔm a nkasɛnka no kyerɛ mmerɛ so ɛna yɛyɛ sɛ kwan yɛ a ɔka sɛ ɔda ɔnabu dukere anim wei ɔno dukere ne deɛ na waba 8 years ɔsan di MC aka ho so na achievement wɔ fam nti ɛkɔ nsɛ yɛm yɛasesa no a yɛde Sheikh Isa Safutela aba no. Nti ɔgye di sɛ papa Sheikh Isa Safutela ɔnkɔ 4 years wie no ansa yɛayɛ saa competition a yɛka ho asɛm sisia no. Okay, yeah, that's it. Hello, good morning, Bro James. Good morning, Nanaya. Aye, yɛtie wa no pe. Nyame nhyira wo. Amen. Na debate wei deɛ yɛngyae yɛ yɛbɛyɛ kutu 2028. Nyame nhyira wo. Na mekyia me a me boss Koko ɛne akyirikyiri. Kamara deɛ, de bia ɔba hɔ a ɔcreate job o. De bia ɔcreate job ɛma eduka ɛwɔ hɔ. Na wɔ four against two ɛna ɔyɛ. Na yɛn koraa no NDC sɛ yɛnyɛ 2 years no. Ɛna Kamara deɛ ɔgye 4 years. 4 years edwuma a Duka ayɛ no ɛna ɔde compare one half. Ei Kamara. Okay. Na ɛna ya. Bra James. Inner road Monday no a mo hyiae no Kamara ma yɛhu sɛ inner road deɛ Duka wɔnyɛɛ bi wɔ kurom ha anaa NPP nyɛɛ bi wɔ kurom ha anaa meboa? Wɔkae o. Wɔkae sɛ inner road deɛ MP NPP nyɛɛ bi wɔ ha. Deɛ wɔn yɛɛ ara ne main road yi anaa meboa? Saa na ɔkae. Enti sɛ yɛka inner road wɔ Tarkwa a, ɛyɛ NDC. A Nana Yaw wobaeɛ yi, Nana Kea ka kyerɛ wo sɛ the whole town, township, NDC na ayɛ. Enti akwan nsɛm deɛ yɛka a, ɛna yɛ main road koraa a wɔn bu kaa yɛ no, ɛno na Mahama sɛ ade ama contract no, anaa mboa? Na ya sɛ kwan ɛ ɛ nkurɔfoɔ asa aba kwan no so, kwan a wɔsɛ bu kaa yɛ no, anaa mboa? Enti deɛ he na mo moayɛ? Enti yɛka kwan asɛm a, mo deɛ NPP deɛ ma mo nka bi da. Kamara, da biaa woba hɔ a, Duka 4 years ɛna wode compare yɛ one and half ma years. Na wo ne Nyame nyɛ adwuma. Yɛn nso yɛda ase. Hello, good morning. Nana ya. Hello, papa. Nana ya kojo sir. Kojo sir. Kojo yɛtie o. Nana nyame nhyɛ wo adwuma pa ɛne yɛ boɔ takwa ne Ghana. Nana aba yɛ asantoa. Mɛfiri award no a Sheikh Daba no. Sɛ awo nana ya angye award no wɔ kurom ha first a. Yɛbɛyɛ demonstration against Sheikh. Na menhyia mu communication officer. Honorable Koko in fact. Ndɛ edwuma a ayɛ no ama Kamara ɔsɛ condition so fifirefir no papapapa. Ndɛ de magye wo edi paa kyerɛ dɛ fast na ebugu hɔ yi ama Kamara ɔsɛ condition so fifirefir no. Next time ɔmma mfifir nyɛ dɛ ɔmbɛtɔ w'enyim na ɔmbɔtɔ nkontompo bio paa sɛ ade paa na ama no ɔatse. Nyame nhyira wo edwuma pa a erobɔ na mesrɛ delegates dɛ wɔmboa wo wɔ edwuma a asaadɛl yɛ no ho. Hwɛ hwɛ Nana Yaa ɛna mesi dɛ mo nuanom NPP fo no bi aba radio ndɛ ho a na sɛ wɔkasa fa Ghana team road mbɛ de Ibrahim ɔba bɛ a Ghana team road no sɛ ɔmo mbɛtɔ so a me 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 ngya ka da hwɛ me sɛ ɔbɛkasa ama me to apan me to bɛpan me nka daadaa me to bɛpan kyɛ sɛ deɛ ɔmo yɛ no ɛyɛ na ɛtan ɛtan okurom a magye afiri okurom a more than 24 years okurom a Ghana team road ambɔ mo tirim sɛ mobɛtumi ayɛ coach a sɛ 24 years mo de mo ha ɔyɛ abɛgu no so hwɛ sɛ saa president mo de ma shake no nyɛ nnɔma ma shake da a ɔmo akɔsɔ no kɔn o the shake so wankasa ɔbɛyɛ no ɔbɛyɛ saa propaganda na ɔmo asata a mo yɛ okurom a ase no ɛmfa. Okay. Yɛda ase. Hello, good morning. Good morning. Bacho din baabi a ɔfrɛ fi o. Pàṣẹ yɛfrɛ m ɔfa, mekasa firi Nsuta. Yo, ɔfa yɛ ti o. Yo, anɔpɛ ma menkyia mo na memmɔ me boss Kufu aba so. Anɔpɛ wa me ahu sɛ ɔyɛ good communicator. Every good communicator biara sɛ wo opponent kasa a ɛsɛ sɛ wotie ne yie na wowie woapɔnte host room. Naano mu bɛhyia no Kamala ɔyɛ the same thing about UMass. Communication officer of NDC ɔpɔnkye ho so mehu sɛ saa project no na ɛnyɛ Honourable Duka na ɔmo yɛɛ. Ɛnɛ Kamala ayɛ the same thing ɛnɛ nso wasena expose no nti meka sɛ mebɔ n'aba so because aba a yɛtoo no Tarkwa Nsuaem ha no mese ɛyɛ good decision he take o. Wohwɛ Kamala ne submission a ɔyɛ hia a ɔyɛ ano a ɔpɛ sɛ ɔsoɛ yɛse 2 years ɛne kora yɛnyaa 2 years but ne ho koraa nhyehye no nti NDC aba no yɛtoeɛ no ɛhu sɛ Tarkwa yɛ good decision na yɛde ti na ɔnka sɛ Honourable Sheikh ɔmfa ne 4 years no ma awia mese nkurɔfo bi campaign bɛyɛ ɔmo den wɔ kurom ha because ade a Honourable Sheikh yɛ no Tarkwafoɔ ani sɔ na mɛsrɛ ma adesrɛdeɛ baako pɛ laase na meka sɛ saa program de abɔbɔ adeɛ ɔbɛboa baa mu anka na me suggest sɛ before sɛ anka ɔmbɛbɔ ɔmo sika wa na anka baako na ɔmbaa no bɛkasa no na mo nso mo ayɛ mo production no mo ayɛ mo check nti anka no mo bɛhyɛ program na ase na anka fast check no mo de ama yansa because MP Duka wa bɛdi 8 years nti any time bi a wohwɛ Kamala ne ayɛ ɔyɛ a ɔpɛ sɛ ɔsoma ɔde biribi ba. Okay. Yate, yɛda ase. Hello, good morning. Good morning. Pacho din baabi a ɔfrɛ fi o. Mpacho sɛ. Yo, Francis yɛ ti o, ata ne ata. Mekyia nana ne nana ahoɔfo nyinaa ne wɔn akasa mekyia hɔ paa. Megye so. Wɔn mo ne adwuma. Wɔn nyinaa ayɛ bi sɛ pa. Wura yɛ yɛ adwuma no tuma wura. Na mbɛsrɛ Kamala wɔn. Ɛna wɔn ba di Tarkwa 20 something years no. Ɛnu nwura bɔ nka ho hia sɛ wɔn kasa o. Kasa wɔn kɔn mu adwuma yɛ mmerɛ wɔn kasa ni. Ah, nti ɛnuguasɛ bɛn paa na wɔn nsuo no. Ɛ wɔn bɛ di Tarkwa sɔn 24 years. Wɔn ntoma yɛ hwee. Nipa no bɔ wɔn yɛ 2 years. Wɔn bɛ tena hɔ dededede na ebinom fura keka sɛ sɛki sɛki tɛ na ɔyɛ sɛ ɔyɛ sɛ ah tɛ na ɔnyɛ bi. Nka mo yɛ adwuma na sɛ nsɛ tɛ na ba yɛ nkɔmɔ adwuma adwuma bi awɔ hɔ. Nti ɛbɛyɛ nkɔmɔ nkɔmɔ no ntum na mmerɛ aso sɛ wɔn akasa. Okay. Yɛn nso yɛda ase. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Bakyɛ odin baabi a ɔfrɛ fi o. Eh, fama nyame ne tam so. Yo, fama nyame yɛ tie. Anɔpɛ nyame nhyira mo. Eh, na eh, du deɛ madi mo ho yɛ kakra. Sɛ takwa kwan yɛ na guy ka sɛ yɛn papa maama de ama kwan, yɛ de ama kwan ate. Media, edu baabi a mo mo expose yɛn so a yɛfrɛ no. Na na kei, edu deɛ mo expose yɛn so a yɛfrɛ, edu nso baabi mo expose yɛn. Ɛkwan bɛn ho asɛm na woka yi? Ɛkwan takwa kwan na ɔse maama de san de ama contact. Mo yɛ aware sɛ international contact biara no years wɔ so a yɛde ɛfɛ sɛ warranty wɔ so. Nti sɛ wogye wie na sɛ problem ba ho ɛsɛ wo repair. Woyɛ na ne kei yɛ aware. Nti sɛ nipa no bɛfrɛ kɛ sɛ maama nsan de ama contract a. Fama nyame. Ɛnyɛ no korɛ sɛ maama de ama contract na tu. Fama nyame. Na ne kei pɔkyɛ me ba. Na ne kei tie tie tie. A metie metie. Asɛm no a woka no ayɛ sɛ woba no wokura wɔ agenda na wode ba nya abotrɛ. Menkura agenda. Ɛyɛ show na yɛyɛ wo ɛnyɛ kikikiki ɛne yɛde solve problem ɔka adeɛ. Ɔse ebi na kyɛkɔ kwan yi maa mi sɛ de ama contract ɔmo wie yi. Saa na kɔla no kan ɔse kyɛkɔ kwan yi ebi na sisi a maama ɛsɛ de ama contract ɔmo wie ba ɛnyɛ no kura sɛ maama de ama contract. Nti nkyerɛmu ne te sɛn? Contract bia no warranty wɔ so a yɛwɔ years yɛde repɛ. Nti nkyerɛmu ne te sɛn? To wo bo na kyerɛ asɛm no agyae sɛ wo haha w'ani no. Mese nkyerɛ contract biara no warranty sɛ sɛ wakɔtɔ adeɛ wɔ Hisense anaasɛ bi a store bi ama warranty sɛ bi a fɔkɔ sɛ bi problem bi ba ho ayɛ sɛ antɔ nsuom na mofun problem ba ho a fa receipt fa kakra yɛn adeɛ bɛsesa ama wo anaasɛ yɛbɛyɛ ho bi ama wo saa na nkyerɛ sɛ contract ɛteɛ. Okay. Nti sɛ ɔno frɛ kɛ sɛ maama de takɔ kwan san so de ama another contract contract bɛ na ɛkwan so yɛ nyɛ rango company na na gu so ɛyɛ repɛ. Wagye so afrɛ to gya gum but mo yɛ awɛ ɛna tu. Na sɛ asɛm yi a woka yi deɛ wakɔ ara asen de abɛsi o. Na ke ɛna tu mene wo mmienu wobɛtumi akɔ nso akɔ kɔsi biribi ɛwɔ go face ɛnɛ yɛwɔ August yi ebɛtumi ɔbɛ o yɛayɛ budget nti ɛbɛkɔ sɛ next year nti wobɛtumi akɔ kɔsi ambulance ɛka this year 2026 wobɛtumi akɔba 2027 2028 nti sɛ nipa no akɔsi ɛyɛ ambulance ɛka 2018 lẹ́tà kɔba 2020 2021 a wakɔsi dada ɛna Hisense honourable ka sɛ ɔne Hisense hyia wɔ plane mu na ɔmo fi USA na ɔmo bɔ plane mu na ɔkɔ se ɔne Hisense nyina fo plane baako ɔmo te one seat so. Okay, nti ɛgya o de mmerɛ no nti ma yɛ ɛyi line so ayɛ hye paa. Hello, good morning. Good morning, Nana Ya. Papa odin baabi a ɔfɛ fi o. Mr. Odame Takwa Banso. Yo, Mr. Odame yɛ tie o. Yo, woka sɛ wia ɛfa wo nɔma sɛn me. Mate Mr. Odame. Yo, me mmom aba so, Nana K, ɛne mo nyinaa, ɛne afiri yie. Nyankopɔn mmoa mo paa, ɔma mo ahoɔden ɛne nyansa. Na mo fa yɛn. Mama Takwa yɛ heat paa. Na mefa akɔ nyɛ esu menkyia me MP Sheikh na menkyia party chairman ɛne MC chairman papa paa yɛse ɔntoa so. Ei, nyame se yɛnka no korɛ MPP foɔ ɔkokoduro. Sɛ me ne Kamala nka me mɛtena ase na menkasa. Hwɛ communicator na ɔte ɛyi koko. Hwɛ the way a wɔkyerɛkyerɛ asɛm mu na deɛ woka akɔwisɛm a wobɛdi na wɔarefɛ wo. Masa, oh, dabi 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 dabi. Hwɛ good 24 years o. 24 years. A mo mo adi takwa so. Montumi yɛ single asphalt. Na sisi a ebi a wɔanya 1.5 year no. Ɔno mmom na ɔmmɛyɛ. Masa, ayɛ mo mo take break ayi. Yo, Mo yɛda take break ase. na mo hwɛ 4 years no ndwuma a yɛbɛyɛ. Ɛda mo ase. Yɛn nso yɛda ase. Ma mempeke me last two calls. Mmerɛ no kɔ. Hello, good morning. Hello. Auntie Vivian ni ana? Auntie ya, oh, ɛno a yɛda ase paa. Yɛda ase, Awurade nhyira wo. Metia o, metia Nana K. Na metia Kamara so. Na ɔnabo. Na sisi a n'ankasa mi akɔ na ɛyi NDC ni na ɔwɔ hɔ no. Ayɛ na wɔka asɛm bi a na mente ase. The same thing na last ɛyi last 4 years wɔbɛtena hɔ. Yɛwɔ ɛyi NPP wɔ power. Ɛna yɛtɔ dɔko no ɛyi 5 cedi dɔko no no bo yɛ den. Ɛna tiri dɔko 5 cedis no yɛn tɔ. Yɛbɛ so tɔ sisi akɔ de ɛkyɛ sɛ first de deɛ ɛna wɔbɔ no po sisi a wɔato do koraa o. Wɔato do sisi a mankasim mankasim sɛ. Ɛyi Nana Addo wɔ do na yɛkɔ mankɛse no ma yɛtua sa yɛ 40 cedis o sa. Ɛdi sisi a 100 cedis. Adɛ. Ne nyinaa wɔn a wɔfrɛ ne nyinaa na wɔn nka no kwan na Kamala abɛtena hɔ na dede na Kamala abɛtena hɔ, wɔn ni Ghana ha na. Sisi a Ghana deɛ ɔlɔkɔ na adɛ wɔn nhu ana. Ee. Ɔba yɛ ayɛ da ase. Hello, good morning. Fine morning. Mpakyɛ odi baabi a ɔfrɛ fi o. Yɛfrɛ me Bɔne Bɛn na Takwa yɛ. Yo, Bɔne Bɛn, yɛ tie o. Mɛtia me MP, Honorable Sheikh Salifu Honorable Ebenezer Kɔbena, ne mmea me communicator Honorable Koko. Ɛyɛ bɔkɔɔ. Ɛnka nkyɛ Camilla sɛ Camilla sweat na ɔ sweat ne nyinaa no, yɛhwɛ no wɔ live nti yɛhu 15 na ɛtene no yɛhu ɛyɛ abotɛ no bɔkɔɔ. Honorable Issa Taylor ɔmfiri so, ɔwɔ so nti akonnwa no ɛda hɔ ma yɛn. Eyi ɛsesɛ yɛntwa 2 years o, yɛntwa 2 years nti ma ne mpere ne ho na before atɛm no bɛso a, Honorable Issa Taylor, sɛbisɛbi, obetwa no 15 years anaa no 20 years on parliament no, ɛwɔ na wɔn de bɛhu adwene papa a ɛda papa no ɛti mu a ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛn ɔyɛ ma Tarkwa Nsuaem mu. Papa no ama sɛ sɛbisɛbi wɔba bɛsɛ Tarkwa Nsuaem mu, eti na wayere ɛho ayɛ adwumaden ɛde ama no a ɔnam koko so to hɔ a ɔyi mpɛsɛmpɛsɛm bɛyɛ kakra bi na wabobɔ no na yɛhwɛ yɛ ɛkyerɛ kɔ yɛn anim. Ɔno na ɔmo nto ɔmo adwene mu yɛnkyɛn ɔbɔkɔ ne ehu adeɛ a papa no ɛba bɛyɛ ama Tarkwa Nsuaem mu kakra mi wɔ. Okay, yɛn nso yɛda ase. Abusua, yɛmfa ɔfrɛ adwuma no nsi na menkɔ menkɔgye.